Areform my mamma in our body and family NYANSAPO Casamfin listen NYANSAPO na wajisoma msei sana na badwem ba kwanso sabe se wohwe wo hene a watiasi dwomu no hye batakari na odi edi akunya na eye nana opoku Amponsem a wono na oye Abrankese Nyameanihene wona sambe yi watiasi dwomu a wo se no Otumfuo Obrepon asabe anya asempetwa ne de akoba ma nibra aba wo hene atiasi dwomu na ene se ne hene a wono free wansa na wo ba meche nana owusu panini edusei afi apema hankura dusia enso no dusia fimfim menu ene aduonu menu ena nana eto nana no ewo ensiedo na nayie ene Obrepon yi wo ya amoate asi dwomse mo mayehwe ne ekoso no kakra I force the Edika Akache Monana or Supenia be say, oh, na fiat man could be slang so mu. Any yard the basic champion you need and or therefore to sa Ephraim na no Opoku Amponsem and Prince or ya Abrankese and Nini ehine no. Ninia ene eye nana yaw berma a wotoso mu a apia du and na chese ono so edinihene e wo hono mo tikoba ne sa na ese ninia panyini eye nana Opoku Amponsem sabe goto so wo ye ne hene eye a na wo se ono so ba na odi na nya becheche beboa no enu nti ne leye no se nana yaw berma otoso mu no ye apia du hene wono enso etia pakemu na enibre so akutade a na ehye nana Opoku Amponsem a odi di asano no wono so abo bia de mu na for warriors omo edine ni mu a wo mo de ne be nti wono ena nkakra wono so ababa be pimu ewo Abrankese Nyameani dum hama ene asempetwa ka Abrankese Nyameani a na ehye mo so twe abato mfia a wono kopon ene kontase ye na hye de dwani ene wo nyamfo se ya kwaditwa oyo so afa obe emo machia ensenso eho do e fense Abrankese Nyameani asem ena me nti yenre nana apiadu anase apiadu hene ebra wono so ebe edwemu no berma asa ene enema na wo ye ewo Arefo na chese eno ho ensam no nana owusu panini edise otoso anase wanyan ba bi ko eyeya tame opanyina wono so ba na ase ohene a woti adwamu ya ye dika aka no asem dada ene nana Opoku Amponsem a impremprenyi wono ya Abrankese Nyameanihene asedi asante amamre yamane ene ho nsem esitie no sebi bono so ohene bi firi mu a ya na empanyi sitotu atotwom de obeba no abedina de no no won wo hwe na oye na yie kama ewo mu se ye beye dotiye no na ya pe ohenkro no krabe na wakọ ekurade enso yiyo na nkasa de dise de obeba bedina de no won obeye wo ye ho ntotoye eno pepepe ena ene nana Opoku Amponsem a prepare odi ade
ewa Abrankese Nyameanihene ehyemosontwe abato mpesua mu wo ye ne kama bo de akata nakra echikra ene aye nibre aye enihahane agese nibre ensoja kebe unse na Opoku Amponsem nani abriye pa eche enwo a enye asenketwa nenso ye ndempanyisi yesukra yejahem eno nti ne ehuse entwene kafo ede ntwene bo edidi achi na wohene aso apakamu wode namo ye amamre ne amane obekokrom akotu monten so na watututuo ede akira ne nyina ye amamre amane a yedija Obrepon bi kwanye yede kire enibre a aba ewokromu enu pepepe ene ehuse nana ye ne enne kama ma remfi yede ka cho se oye Otumfuo Obrepon a enye asenketwa sa okona kopiemu ewo Abrankese Nyameanihene a ya na wo mo konson bi a ya na wo mo eta ebo tubete se yekuro ya mienso no ma so nenso nketwa Abrankese nenso nketwa Nyameanihene nenso nketwa suadro nenso nketwa eye enkonson a amamre ne amane mu no yede bo na yede ho kuro no ene ohene a oho no mo nkuro no wodro na obia ewobi na akopiemu Abrankese Nyameanihene a wonom so ede no mo akuro no ne kire ayeden dia amamo no eho ena imprempre Dr. Kwame Chei wakwakosi anase sports stadium won ma na ekesben dia ni wadane ede ama Dr. Kwame Chei yokotoko etrene no anase kadifo di animu no eho na agoprama ni si pepepe no eho nyina aka Abrankese Nyameanihene ekuro no nti sabie kwoto na Opoku Amponsem onye ni patwa ewa Asante nemu ene bosontwememu ena afi Ghana hase arefo na chese yeguso a enye asemketwa kwa na owusu panini eduseye a yewo na afia pema hankura dusian so de bese fi champion ni eduonu a woto ana no wonse do na enne na Opoku Amponsem a woya Abrankese Nyameanihene ehwe no akata akwa chi kra aye na yi kama no eno no samre yi de na ya Abibirem wotoso mienu apiadu hene wono ena wote apakami na mamamre mfise na ba ye enche kra na so akofenemu esuaye ede eche de oti okrowie no Obrepon ma so prinso Otumfuo oseitutu sanse wo kana Obrepon ho edi ka kire mo Asante mantem hanom se sabie ko to Obrepon ehase edi free man hene Obrepon na aba enkro ni bi wo honom a sabe wo mu odupa won mu ewa akwanya wo mu fry ede kire oprinso de ne nasi okrowie no Obrepon ma so wo ti sikedwa kofi so ansa wotinya bedine hene ene ade a apiadu hene nana ya Abibirem enya akwanya no a usaye na wode kire opemso a enche kra na eneyiye no
enam se eni ka na se hene ka na eni akenti no enam sa ye no so ama ene waba beto nimia asene na Opoku Amponsem Abrankese Nyameanihene na obeboa no ama ene wonmo agya wonmo akora na owusu panin edu sei a ofi no vi champion ni aduonu ni e kwan kora
Arafo na chese eno no bonsu ene ne dom se de medical kan e ba front from ne body aha yewura bunsu no wona wote a do no wura no firi so a na wo kɔ no so ne boy boys o mate asi dwom a wono bontwene wo ho anya asem keto akra anti nana
owusu panyina di sei na yie no ana na Opoku Amponsem ene ni nua ketwa ana ya Abibirem otoso nyinu apia bi ebo moden na wono kambo mo ye ne kama NYANSAPO aha ena yensu yeje mu na ye de asie subscribe share na like na fo adwenkyere fato asie efa emaye sede da bia mo ye no ede mai midin ene abusua pani owusu aduomi ma munyina mo ene hwa waje anwa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the program ne honhon hia na America sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de